106.3 FM akasima no mienu na nonson abo ene ye ukuada Sɛdeɛ ye kano enie Raisi Ohene Jagri Boaz atnase ezi Sɛdeɛ kano nie Sɛdeɛ kano nie me maami bi wo Germany me maami Augustina Asowia okay na ode asembisa bi aba ose adentina yentante kane kasabi nkwa enei obeti se Adom FM pe ena mitie ana se esi ni Kofi Asampe ena wo mo ba yie no meeting no aye koye no we mu pe ena wo mo bae enso nkwa ya yira wo no nkwa Adom FM nkwa ana Ghana nkwa ena wo bae beje wo fe so obeka Ghana pe ena wo ba ha me de maso beto form ye de aso beto form na ye bisa nso ampa se nsemfua bi ene kasakwa bi ni ade etime yira na se etisa ampa wo saa asemi mu nkoa de a na ahometinti no o ma ya nkopem be se bosumi ye wi ye de mu aye beba enti yentia Madam Augustina Asowia or Frankfurt ewo Germany chiano mientie se u chiano mechiano uchiano se yamanachi beka anti na yamachi Madam ye chiawo nyenchia na Sɛdeɛ kano nie ene den yesua okay nti ye sha se no akra we de ni de kwan so mami charity UK that's right ye nana se pa ko so boy yem bebre na ene ye pese ye hwe nchia ene se ofi asiere da si je free wadi kan achia se obi ka aka mu betima achi enye so ahoro no san ne agi so boa obi baka se yamu me bompa ye se asafo yehu obade ba ma wadi mu na waye nipa brempo ana se brane odefo nyansafo ana se obi ananim yenyam yamu na kese good wish o bompa ye esrese o medimu e wo wi ase ona se na brabo okay me afa bin kan wana yes no ye gentlewoman obi osonson ne ho kasi yes son CJ Martin yes son na kese Jagri ayubi a o ye careful o ya hwi onye basabasa ne hu ni asem ene yes son esi ya kudonto ene ya assignment am yes me be ma wo ene esi medical dia ma what you got ebu ho yes you ya ahenewa senia odini din na mono na kese me fan se wo yo hene eno no gender emem oba ya ahenewa oberima ya ahenewa oye odihye preko oye royal ya ahenewa agina homa adihysema na se obi a ye ka se oyo odihye ya ahenewa se utia me na me ka se ya piafo a na kese oyo oberima na kese okeka ko osahene pia uyo bia wakokun anase wadi dwuma bi adi nkunim anye nkunim ketwa uyo bia kutapia achiever enye sebe apapa kwekwa bia na uchia ho ayakase ya piafo ya buru okay ya buru Secretary General United Nations ano Ghana ni no Nsabrane ben Busumburu Sija bin akura ya buru iyo bia mu yedru okay na uwanunyam obosom ya ade ya esombo bosomuru bosom kase eno geze oye ni paboni anaze unim nyame o wosombo nti utia no ojeso se ya buru ana kese ohwe se obi a yekase pa bio enya papa hwekwa bia ne ye jeno so ya buru na esi ya obi ade eno ye amagide de se bachelor boys na etinye duase no oba ni twam no chia ho sabi ahon yi ane ne mani mate ho ya obi ade atwere da onya ya gope na kra chire me mu ya nyado anyado nso ejina ho ma se ni pakese mi bu mi di ma osara
megiri sɛ aka yɛ kudɔntɔ ɛno deɛ yɛde ama wogyafo assignment ɛnyɛ ado wabɔbra ebia mfie aduonum ne aduosia kwa aduoson no wabɔbra wahwɛ ne yere ne mma abibire mu a wasi ne dan ne ade okyia wo a osi ɛnyɛ ado ya eja ya nuanu na de e common place na ya de eta kano de bia na emum no ohwe onipa no bobre ne gina bia ene ne obra wabo wiase ya kudonto ya bru no mani ade ya nya adom so etumi eba kudonto de sije oye den adwo ada ba ma hu mo e adwen se fiada ba doje wati kura age fiada so onia nti akura yam fan de ne sia sɛdeɛ yɛ kan ni nti yɛbɛda sije wo se ma me friends ai Auntie Augustina nyame hyira papa ya wi ade adwade da ho de ayo anu meta kansa oh fine bachelor boys for